For Makwaba, Heba, my chef, you can see me, Chebia, and I chamid to just say Kotokohima, Nana, Ama Konadu, Yiadom, Akra Cobra, Manchester, or Brennan Mine, and then I'm so man, and I say, Ne, and now warrior, na watch it down and share down or they as a so. And until Aban every Pimo Hanum, Sadik Medino, and I watch the Dino AC air chrono, and no, and I aba, Yadimo, airboy room, and until coming home, Nene. Many my pound for about the pa and Nico could be dear, could be Pimo idea. If it is a break of him, same boy, you will be Pajanono, and no one man the ball, and I, the air bremo, oh, Edmasa TV. Within the artist and Minoku, Yentin Sim. It was a for celebrate there, your woman, chef, you can see. Ya be piemu e wo hanom na ote krare brare ngoma so na bre watia adane ato honom wo kwabre man kyerese wa bre ne man enu nti enne na mpanimfo na nanom abusuakuko no aman henenom abemponfo ni wo nkonwa sofo nyina de hye ne Asantehemaa nyina enne na wotwe di no ekoso enu nti Asante de na ya tuntum kyerese ani abre obia so de ani akire mu ewo menhia fikesie mu a ye beka yewura ho na ahema na wotwe di no etumi adi ama no ayefe nti we de ahen bobo anu na me no woyi afei na yewura mu we ye na bonten so aha bontene na sebre ye wo no na ansa na ye bewura mu kra na ye hu se bambofo ebo hanom a wo mo ban yie pa esansa ye se ba bia yakopon ebo na pesie no na sabi bonsam so atutu ne kobi ba hwe ya na akrabrifo ahwe na akrabrifo be free awra enu nti no nananom so aye hyehye se de se na efata ya bambo betumi akoso kama nananom nyonkro nananom keti nananom fontom from omunyina onitua se eba se dia wo mo na chichi yanre chichi ya baba enu nti enobehu we asafo himfie nyonkro na wo mo ewo tenti ase no asafo ahimfie nyonkro yewa chamfo asafo boache ne ma na no kwa mu twanwom omu so anwom ede ma nana ama Konadu Yiadom otoso miensa na Asantehemaa enti no ni nyina mu no bigidi se na yebetitu wonum nyina anka na achese bibia atumi akoso ede ama yen yede wadru gate na no pe afi ne yadru entrance honum a yede mu ewura mu na ehwese de aha dwumadi no esi ekro ene o mabɔ epim na wotwi mu so kata piedwa efiri yewra tenaye ya wo yen hyehye edefo akwan ahodo ya wo befa so ede ba menhia no bo on ma osisi kwan no ebi wo nso so a na kyese sebe ya nipa wo mo enyere so wa hanom anase eniema ha adwen wa ha na akonya bedi bitmai contemporary so nti o de kata piedwa chechire mu bebe obi mfo bebe yesi kwan bebe yese sebe ye beboa na akonya bedi atitira hoho efi achichi ne benchen ba no o makonya bedi bitmai contemporary so enu nti o de tu dwa no me no ka se ye ba no so na ye kama emu da ho pa ya obia so edi so apake ne car no bebe wo so apake no ekwan ni mu ada ho yie pa o ba kotokofie mu de wo fie ha ho kora wo ba edom ebia ni kwan mu na ababa hawa dwene bi ana betwintwa wanemu e wa abra wapese obewura mu e wo kotokofie de se de gate ano ene egina ya mpanimfo ewura mu mpanimfo ewura mu anesa aha nti entrance no ene wo no na Konadu ena opi ha de a ono ena eje wa baba ono ena eje wo ababa ana ura hanu mo ana ekira wo se na ahema efie ena wawura na wotweda di ase nso ena wabepiem wo hanum sei no enti woguso a wogoro anopai de woguso a wogoro ha ye menya aha ye menya kunya baby ku emfa wo nan ensi yenuanom akonfo nso so ai nananom akonfo omo nso so wase honom a omo nso so de agina mo se nananom ese de asie ni etu omo nso so mfo omo ahoden eno mu chitaye pa bambo emetaye yechi na bibia entumi enkoso
kama nti say de an entrance he ya na ye wo no ye nkofo busuafo bi adofo bi woni wodin bi ahemfo bi ene obia obetumi akasa na wo pepa so bekasa ebia no soso no ye be ne wo mo bedi nkomo betwetwe nkomo a enemu na betwetwe nkomo na ye hu ene de santeman ye funura na ekro no ai sana tie de onum subin dware kukufu de hye ene adane ato honom eno nti na wose yehwe na ye nyina ye bobom na ye me asantesem hu hia yen eno de hia pa ya asantesem no e wose ho etumi ehia yen na eye bibia ema no yefe eno nti obepi mo hanom de a na ye na wotwe die ana hyehyɛ da ya nana Konadu Yiadom motoso miensa Asantehemaa na hyehyɛ da die ena ya wada agel bo so me de to so dunu ba ko ena ye de hyehyɛ so e wo hanom no yo nti emfonyin na neguso ayetwa e de ekyere mo no sa ena etie na yeguso a kai mo ese wohwe abakosem emudia na na Konadu Yiadom ono ne Asantehemaa ya otoso edunan 14 ono ene toso edunan ya wafuro abanwai ya enei wakra ya wokro no na na afia kobi ya odi kan edi akonwa no afia hankono afia han wotwe adusia enso 1867 ekosi afia han wotwe adio wotwe 1880 na ya cha edi akonwa no 1880 afia han wotwe ene adio wotwe kosi afia han kono edu enso eno no so etena akonwa so se Asantehemaa sa so ena na Konadu Yiadom motoso mienu edi akonwa no afia han kono ani edunso ekosi afia han kono aduanan ensia eno no so etena so omunyina yondo metumi bia ede boa asanteman ni nyina ya asanteman peja ne nkoso nti ena womo eye nti maminsan ensi so biom emfa emam na nafia kobi etena so 1857 ekosi 1880 ekosi 1880 na yecha etena so 1880 ekosi 1917 1880 ekosi 1917 sanso na Konadu Yiadom ye otoso mienu ono na Konadu Yiadom otoso miensan eyi ni din no aha ono tena so afia hankono edu enso 1917 ekosi 1945 sa ena wotena so ekosi se ono so ekra ya wode ekoye na sewa nyako etena so 1945 ekosi 1977 afia hankro aduana num kosi afia hankro adioson enso na afia kobi se wampem yo to so mienu so tena so 1977 afia hankro adioson so kosi afimpenu ani edu ensia 1977 ekosi 2016 ono de dodo no a ebeto no titu ye mu bi no na mafoi no ono pa ena yebeto no ena mprempren ye die mu enso so eye na Konadu Yiadom otoso miensa ya ono so tena se afimpenu ni dunson 2017 afimpenu ani dunson 2017 ebepem nei ya me no wo ekasai 2025 na je so tena konwa no so efinhia mako enwoche ya sebre die wati nananom ewo ensiedo nti osa kotodoma no sade amamre ni amani esie no okotodoma no na de wo hobia nso so waye ewo honom sansa santi ejidie ni amamre mu na kyese ohini bi kwakura kyese wokotoa na kwantu no eso ewo honom eho nso so eye oman foforo ya okobọ bra foforo nso so ewo honom nti wuwu a na wuwuye wuwu dia na okra kwa na eya asante hanom na wakra ko nemom enye se wafiri mu kra ai okọ oman foforo so
na wayɛ Asantehemaa wɔ ha yi deɛ ɔsɛ akɔtɔ dɔm foforɔ ano ɛwɔ ɛhɔnom nsia do na meken nti no na wɔtwe da no ɛna nne yi yɛhwɛ no yɛfa so deɛ asua adeɛ Asantehemaa mani amanneɛ so na yɛahwɛ so na yɛdeɛ no nso so atumi asua adeɛ na biribiara kɔ yie ɛde ama yɛn nyinaa nti mi no kasa yi ɛdeɛ wɔba so a na wakyerɛ wadwen ɛde afa ho sanse aberewa kwakura ae wɔba so a na wakyerɛ wadwen ɛde afa ho na wakyerɛ wadwen ɛde afa ho obetumi ato yɛ akɔnsɛm ɛde amane n'ahemaa isan sɛ sɛ ebire deɛ wɔno n'adeɛ atɔ n'ani abusuafoɔ sɛ deɛ yɛdi kan ɛne mo ɛkaeɛ no yɛsɛ yɛbɛdidi nkɔmmɔ bebree ɛsiane sɛ yɛwura akɔtɔkɔhene di kan ka kyerɛ sɛ yɛma yɛ asantesɛm ɛhia yɛ nti ɛmfa ho ne baabi a wowɔ woyɛ asanteni nko adeɛ a ɛwɔ sɛ ɔhwɛ na ɔma wɔ asantesɛm ɛhia na mahu sɛ Asantehemaa UK ataadeɛ ɛhyehyɛ asante ɛmma yi bi na mibisa wɔn mo kuo no ɛdeɛ nti na Asantehemaa UK wɔn mo wɔ hene fa na ɛdeɛ nti na nyinaa yɛhyɛ tuntum na wɔn deɛ wɔn ahyɛ green yi ma me mo mpini mira na me ne twin komo Bird Master TV so ni me mo akwa aba yɛ jɔ so e ma yina yɛ ho yɛ akɔ ne hyɛde yo yɛ dam ase yo wada madam ho di kyerɛ yɛ okay first of all me do bi ase da Asantehemaa UK fo ase da mo media fo so ase sɛ mo ho yɛ dwumadi a yɛ di a mo so mo ne yɛ bɛkasa Asantehemaa UK no yɛ na mo wɔ London no yɛ Asantehemaa ma mo wɔ London na akɔ mo abo mo ate sa Asantehemaa UK no na omo branch na ɛwɔ Ghana ha no yɛ ne ɛwɔ ha yɛ hwɛ omo bibia ma wɔ mo ntimi a meka sɛ me na me organizer de ma saa eku no na yɛdwumadi a yɛdi ni sɛ yɛpɛ sɛ manhyia Asantehemaa mu ɛyɛ kamanti no dan bia no yɛbɔbɔ yɛ ho ɛde siesie manhyia sɛ de bɛyɛ a bibia a wɔ manhyia bia no ɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛboa ma manhyia ɛyɛ kamakama nti hu yɛ Asantehemaa yikifo no saa na yɛdwumadi no ɛteɛ abusuafoɔ wɔkyerɛ sɛ Asantehemaa yɛ ɔmo wɔ UK broni man mu ɛna wɔn ma na musifoɔ mo wɔ Ghana ha ɛsan sɛ wɔn akɔdi obi man so nti no ɛnyɛ bere bia no menya ho bɛba Ghana ha nti wɔn mo di dwuma wɔ Ghana ha de ma wɔn no wɔn ni no wɔn kyerɛ sɛ nnɛ wɔn bɛsiesie ha nyɛ saa na wɔtwe dadi no wɔn bɛsiesie ha aboa yɛwura akɔtɔkɔhene sɛ bɛyɛ bibia betumi akɔ so na mira udi de sɛ me di de yawdwemo payaw na wɔtwe da yi mo bɛ papa ha no pɛ ya na sɛ dwumadie ni kɔ nyinaa mo di tuam yɛ deɛ adeɛ bɛkye akɔsidɛ ama na na atena se a ɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛbɛsiesie manhyia awukudɛ so ɛsɛ adɛ so no ɛsɛ yɛbɛsiesie ɛma na na atena se ansa na yɛ na yɛbɛsiesie ama na na atena se dwumadie bi a wɔ manhyia bi a ɛsɛ asiesie bia no ɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛyɛ ɛnyɛ da prepare adwuma na yɛyɛ da bia yɛwɔ ha nti sɛ yɛsie abade a yɛntumi ntane saa nti na yɛsɛ ba na yɛba yɛsiesie ha na yɛbɛso yɛn na ɛkɔsi sɛ hanom bibia bɛyɛ kamakama wɔ hanom nti na yɛnyina wɔ hanom yo na Asantehemaa aka kɔ mo te yɛ no sɛ na mo gye no no na Asantehemaa akɔ deɛ sɛ ɔno sɛ bitie na abo asɛm kɛsɛ na ato Asantehemaa nti na Asantehemaa asɛm no deɛ bɛma yɛkɛsɛ yɛka ɛnya adeɛ a ɛyɛ adepapa ma yɛ koraa nanso yɛbɛhyɛ yɛn ho den na Asantehemaa deɛ yɛnim sɛ deɛ ɔgya yɛn no yɛso yɛde mpabɔ tɛrekyi baabi a wokɔ biara no nyame mfa ne kra mfutu yie ma yɛ yo papa bi wɔ hɔ obi wɔ hɔ na ɔpɛ sɛ ɔbɛka mo ho ana obi wɔ ama no ne no ɔpɛ sɛ ɔbɛka mo ho kwan bɛ so ɔfa so ɔbɛka mo ho obi a ɔpɛ sɛ ɔbɛka yɛn ho biara deɛ kwa da wɔ na mmom no mmara ɛda hɔ wohu mpanimfoɔ a mpanimfoɔ de saa akɔnya no bɛma no na deɛ sɛ yɛyɛ no wɔyɛ no sɛ mpanimfoɔ gye tumuri a ɛkwa da fam sɛ ɛsɛ ɔba no ɔbɛka yɛn ho na yɛyɛ saa dwumadie because saa dwumadie bi nyɛ nnipa baako dwumadie because yɛn nanam no wɔ abɔkyi no wɔn yɛ ahemfofo deɛ kuo no yɛ ne dea no nana pokuwa wɔn kuo no yɛ ne dea ɛyɛ a wɔwɔ UK hɔ nom no nti asantefoɔ mu a wɔwɔ ahemfo no a wɔn wɔ London no wɔn de kuo no yɛ wɔn dea nti yɛyɛ deɛ yɛn ne yɛhwɛ so deɛ ama wɔn wɔ ha nom yɛn ne yɛn mpanimfoɔ Mr. Dabo ɛne ɔpanin kɛseɛ wɔ gyina hɔ Mr. Amo ɛne yɛn mmaa ahofɛfoɔ yɛ a ɛwɔ ha nyinaa no nti yɛn mpanimfoɔ ba yɛ kyɛn mu adeɛ wɔnam kwan mu a wɔreba yɛn nipa bɛyɛ 100 nti afei na bi nam kwan mu a wɔyɛ ba sɛdeɛ bɛyɛ mpanimfoɔ tena ase a adeɛ bi a bɛtɔ fam biara no ɛyɛ sɛdeɛ sɛ ɛsɛ yɛfa na yɛkyisi ha ma ɔpere soɔ yo
mo ye adwuma eboa ayahunidie ho asem ne yake ye na wo ka kire won ne ebe dwumadie yase obi a wonum nsuo no ato atwene de na wo ka oh ade me tima ka kire mo mo badwumadi yase sebe ahunidie de eye ma obi a ani kwa se wo de ade etu ba bia ani kwa se wo de to so no mo nsuo de so fi se wuntimi fa ya de bag ba ya wo betimi de show bag so that's people na so betu mu a bo mo de fa tum se de be ya ye nyina be boa badwumadi na nti e ba ya no e be kama me da se ye so ye da se ma me pɛ ma ni bi na me so ne ma ni bi entumi enkasa mama se do siesi woni de wo bra na ye twe enkomo de obi a wakan bi obetumi aka ene ye ni breda de ma ye nyina Asantehemaa UK ena me no mo twe enkomo no mama ye share ho den yo ade na wo so waka mo dwumadie de di kan da mo asese mo to mo esi wa ye we di aboa ye mo wie die na waka enne na wo twede die yi ade me waka ne say obia nhwe ne ho so ye mo onye basabasa Asantehemaa ena afiri ma yedi na wo tweda nti ye mpe basabasa ma me no te ase no no mpe basabasa nti obia nhwe ne ho ya ade be ye ntokwasam ne ade de ye mpe bi wa ha sei nti obia wo ba ayie na se a e wo so hwe ho so ye na obi ye wade akura obetwi wani se be ya enkofa ntokwasam mesei Asantehemaa ayie no yo afezo so ahunidie ho nsem tu yefo kakra de America ne say Kumasi for ya hye ho bone obi oteke amukra no num sia no oto fam pomem nti de America ne say keep Kumasi clean ukọ sunyane a mimi kodwa okuma sunyane wonhu fin basabasa wonhu fin basabasa se obi kura nsuo no ato atwene wodidi ade kura no ode ato fam wonhu bisa nti ye pese sa ahunidie na wosunyane no ye de bi be Kumasi ya fi so obi a okọ obi a bie na no se sunyane de unhu roba basabasa e wo fom ana unhu fin basabasa enti Kumasi so enti wo se yensu ye di ehuni se be ya Kumasi nso betene ye garden city first na ne ye wo no e be sa fa ne ntoma pa afra kakra me woka no me fofo twato na ono so ka ne die Asantehemaa UK. okay Asantehemaa UK. Richard K. Dabo na kase. First of all, no, o ka ahunidie. Ahunidie so the Bible kura ka. Na ye Kumasi ya no. Anasi Asantehemaa no. De ma ya ahunidie no eto sinin say. Nipa na aya ade no. A ese ka ye punish no. Ubonse na panimu bi. Ena no wo fa no we. Ena yenim ye hono edoso. Enti amada bia indiscipline ye den. Enye adwuma. Ebi ati na wo nam na sabi obanum suo na bia dustbins wo na wo wi atwa obi yi ade woni fi a dustbin no wa fa fi no abehwe agu dustbin unu a na wo koka wo se ade wo na be Kumasi yi e no ma bi wo ha but ye ho say ase ye ni atia to the sense say e na krom ha no obi wo no a framan ye doso wa ha but ono ni kuromo anase ba bia ofiri bae no sa dwumadie no onye no wo ho but oba Kumasi a na se oye ne ono e den ope ahaso na se no udu dwuma wo yo bibia wa ha enti ya hu ni die sam ne die sabi o media for moso mon taya ti na moso moa na ahunidie na mo dawro na ahunidie ye tu ase kwa se ntontom kura no udira botin kura na ntontom ese nke basa because ese ama garden city no ese asisa yo daddy masam bisa me bisa ne se ye nuanu mo wo nkofo aman so Asantefo mo honom no de na wo ka kire wo mo ne sabio na hwe dwumadie no a sonko ena menya so ebi kura na empanifo no ebi kura bi aba ena bi ma so a ene se de TV ne social media ne ani se wo so hwe no ma bebebe yo ho o mo hwe nana hima wuwe so na enuoma bi a ofi so betim dia beboa Asantehemaa ama ya hu ni die no because ebi ye na mo me hia ne mo no mo fa titiru Asantehemaa UK ye hia chese ye benya kwanka ye kokora ye prapra na se ye benya ke ye van ketwa bi kwa na because uye ade no bu ho na se once sa obeba na sa ye dey esa guo tini nyina no ye de ade srede se mo wo sa mo na mo fa mebo ye tititu Asantehemaa UK ye ma Kumasi
and take that was in front to my pen. Asantehemaa UK. Yes, Asantehemaa. Yiadom ase. Ebusafo Asantehemaa UK. Na ye no omo etwetwe enkomo no saa na tie. Na omo chechire mu yenti a omo ewa hanom. Omo asem nyina tie asese bi kwaku kon. Na omo kire se omo aba se omo beboa ama akotoko hene. Edi ne maame na Konadu Yiadom otoso miensa na awotweda. Na awotweda die yi no esansa ahudidie o se hienti no. Enura eno omo hye ho ahusiesie ase eprapra ya ehwe ese ahabete no kwasem ni ebepie mu azo so no otumi se ahati ye pa na so so enipa akwakoye nipa se de tie bia mfanto o de beto ho na so so omo se ekoba se mpo a omo mra Asantehemaa ento omo koso a na omo aprapra e de aboa enti ene de omo ewa hanom a omo afade no omo hye omo t-shirt se be ye behu se omo ena etu omo ho asi wonom ese omo eye se adwuma no enti omo so omo be prapra ha siesie hanom ama na wotweda no ekoso yi omo guso aso gina mu omo bra Asantehemaa se so bi so eye niamo ho na se wa nwene Asante ho no de wora bia to fom odi wura bia to fom odi de bia to fom a omo ma ye wura ni mu ase omo ha se omo sesa ni nyina ama aha atumi aye kama enti anu nti na womo ewo hanom sei no afezu so omo sese omo nua no omo nkofo aman so ana obi a ne nsem obi so no omo mra meboa womo na womo nsa entumi enka sika anase eniema kakra ya na omunya niema omo be siesie Garden City ana Kumasi ebi te se dustbins ebi te se van ketu ebi te se saucepan ana sika kra omo abetu da toto na heya na omo de dwumadie no a omo so do mbenya bia so no omo epene saa yeninti no bibia betumi akoyie edi amaye nyina enti eguso a ye pem so ye gate na no ye entrance na no nanom nyina abom ye omo ba Asantehemaa na obibia omo abomu a omo ba ama na wotwede di no yetumadi ama bibia ayefe enunti no kan ho na de besi bia so no be mo maso ate yunkro ahodo nyina sipono ewo miaye ya womo ehwe ama na wotwede di na tumi akoso saa so na owura emu so ede a ene enyo na konfo ewo fa ya womo ogro na nanom so ewo fa womo siesie menhia ha na afi so abrafo na mu afehin kwafo do mu de na mu aposifo popan mabunu Ghana mabunu anasa Asantehemaa akuku ahodo na nanom ahema nom sentrofo chese obibia na obia aba ama na yefepa eye sansanom encho mehase no womo atene omehase na womo atene na chese se dem di kan no be ye bofo ni be wi ase na se nyasam ketu akora o ha papa media no so pa be ye bofo na me na di ahia no enti yeguso ene adofo ene Asantehemaa ene obibia twetwe enkomo aye no nya Asantenko aye enya Asantenko aye obibiara o ye fafranize mani dagatini nyina ebetumi ababi na bibia atumi aye kama pa enti obia amra Asante de yeji obia yeyimu yensem obia aba yebeje no fel so na bibia atumi ayeyi beye bofo na mene na di ahia no TikTok na so enya asem keto akora odisi a ode bepem odisi a ono so e de bepem enti Edmasa TV kame ho na yemusa no ye de fra ye kwakosi ne ntokwa wo kono so no cheche mu de achese de be pa na konfo ne be wiase e de aye no a de bia woma womo ho ento womo e o media no eso so dem di kan yanom na nanma konfo so wa hanom a woma agrofiti no abepem ene be ye bofo na me na di ahia mira machin ya na what to say oba de ada roma ya ho de yanyamre de oba de ase yo de di kan de asie adamu asi na Asantehemaa kwa kura de na woka mira na prekope ma de nyina sanse me ya Asante ni de hia prekope obu anya kuma na ne okay ai Asantehemaa ko ni de hia ti se yewura ewo yi a ewo se menso edamena so sanse mira na prekope ma de nyina na prekope ti mantimi ama na jese entwaye entwaye kra na nanom etom se ye yeten ho sa konfo ba ebeboa
na mokom ɛdeɛ na tɛkyire ɛwɔ saa dwumadie na mobɛdi wɔ ayi ase no ho ɛyɛ na ɛyɛ amammerɛ a ɛtwa sɛ yɛyɛ ɛde boa Asantehemaa ɛnyɛ Asantehemaa nko a ɔman biara sɛ ɔhene bi anaasɛ kurowura ɛnya problem bi anaasɛ asɛm bi tu baabi a ɛtwa sɛ akɔmfoɔ a yɛbɔ kuro no ho baa na ɛyɛ kuro no ani kosua tete no na yɛde akɔmfoɔ na ɛhwɛ kuro bibi bɛsi ɛhaw bi bɛba amanneɛ bi bɛba nkwanhyia bi bɛba akɔmfoɔ na wɔhunu na yɛapɛ ho kɔmasiberɛ na akɔmfoɔ gyina edwom ɛkɔm sɛ bibi bɔne bi anaa bibi foforɔ bi nam kwan mu a ɛba nananom ɛdan n'adi ɛde kyerɛ n'akɔmfoɔ a wɔn ayi wɔn a wɔde wɔn edi dwuma na wɔhunu yɛnam kwan mu na yɛase yɛwura ne mpanimfoɔ ɛno nti na abere biara bibi asi a ɛtwa sɛ akɔmfoɔ ɛbɛn hɔ na wɔn hunu wɔn na ehunu sunsun mu asɛm akyikyiri ne atɔyɛ ne apuiɛ na yɛhunu kwan a yɛbɛfa so a sɛ bibi bɔne bi mpo ɛnam kwan mu ba yɛapɛ ho kɔmasiberɛ ɛno nti na abere biara bibia mu no ayɛ na nananom akɔmfoɔ ɛwɔ hɔ no yo yɛtaa so te sɛ mutumi ma bia na nsuo pɛ sɛ egugu a mutumi hwɛ na ate ɛyɛ nokorɛ saa ɛyɛ nokorɛ paa ɛyɛ nokorɛ ɛnyɛ akɔmfoɔ no koraa especially a yɛwɔ ahemfie bebree bi wɔ hɔ a wokɔ na ɔhene pɛ sɛ wɔdi dwuma bi a yɛwɔ apayɛ a yɛyi a ɛnam so sɛ nsuo pɛ sɛ ɛsɛ dwumadie no a nsuo no bɛmu na apete a ɛbɛgya ato na yɛtumi yɛdi dwuma no wie yɛdi dwuma no wie a ansa na nsuo no nso agu so atɔ ɛna yɛda nanom akɔmfoɔ no nso yɛtumi nya adagye ɛka yɛtumi bom ɛsrɛ wɔ dɔma nkoma srɛ asase ma nsuo gyae tɔ ama yɛtumi di dwuma no wie fɛfɛɛfɛ na yɛwie a wɔdɔma nkoma adi ne dwuma yɛmfiri hɔ kakra no yɛmmra wo ntɔkwa ahodoɔ a wɔkɔ media no so deɛ bɛ nananom akɔmfoɔ ayɛ wo nananom akɔmfoɔ nyɛ me hwee na I am the only one person a meka no korɛ nti akɔmfoɔ dwa me yes, I am the only one person I'm a kind of natural brain. I'm a only party. Most of people, the entire million come for a time when they say, Obia Kremu, she will be at him say, Onyango Poniho, but me, Memo, no say, Onyango. Yameka, what I say. I don't know, come for and say, it can be possible, say, was a casse, Yanko, or they will make us one casse, Yamibi at home. What did I mention? Fuguna, a shame as a conform, conformity can't share no penny, no I sent no I am Marcus Yakasi. Owoni asɛm adu atumi ade ne so nkonim de a edi adanse perfect asakyere obi a na dwere modo sasase we tumi bi ne kontrol wiase example ɛno na akɔmfoɔ no sɛ ɔmo mpɛ bi ate ma me continue on kan hye wodi patrem sɛ nyame wɔ ba me mfa hye wodi patrem sɛ nyame ne hɔ megu so aka because me dia me titum sɛ nyame wɔ adanti na nyame ne hɔ ukɔ wafuom na ukɔ do no ba ya na wo de nneɛma no hyehyɛ fam ada na wo ntwɛn ma ne mfifi ma ne ntuma fie na wo twɛn egya hɔ ba fie it means say you woni pa bi a wɔyɛ hwɛsofo a asase ne de a obama duaba na ba mo wa betu e kyerɛ sɛ obi de control wiase pate da meka kyerɛ obi a ɔsom bosom kan a oyisu nananom tumi de nananom tumi yɛ adwuma bi a wɔkyɛ de bosom de bia bɛka kyerɛ sɛ Nyankopɔn tumi wɔ ɛno na yɛ na ɔmo nte ase ti me yɛ one person a wo bɛka sɛ tie Kristofo a mɛba betu atem no matter whatever you call yourself sɛ woyɛ kɔmfo yesu so mu kandifo wote sɛ mɛba ɛno na ɔmo ne menya de me nso mɛkɔ so aka saa bisi ne ompere ma kɔmfo bi nka sɛ Yesu Kristo ni hɔ dabi mempere ma kɔmfo bi nka sɛ nyame ne hɔ example onyansani nti ade kɔmfo bi afa nsa ade baako pɛ ne edi ka frɛ twɛ di ampɔ ne afra asase a ofui nyame ne hɔ na nka yɛ na yɛfrɛ wan yɛ ne yɛfrɛ twɛ di ampɔ wan ne twɛ di ampɔ nyame wɔ nti mo nipa hunu no korɛ no yɛde naada bi ahyɛ onipa tirim yɛwura de sɛ tutu nyame kɛse yɛbɔ ne diane abɔ emu ase ɔkɔ asɔre ɛso so ɔtete gadwa ho ade nti na yɛwura akɔ asɔre it means ɔgye di sɛ nyame wɔ na wɔfu yi kɔfa fuku bi hyɛ na ɔdedi mi a sɛ nyame wɔ nyame wɔ ntɔkwa no yɛ ne ɛne sɛ amempɛ sɛ mema ɔmo hu sɛ meyɛ asantene de hyia pio wate dɛ mɛkyɛw no ase enti me nsuro biribi ade a mesuro ayɛ baako pɛ Nyankopɔn nko nti dɛ sɛ asantefo ntɔkwa a mopɛ no yɛampa ɛnyɛ sɛ asantefoɔ pɛ ntɔkwa mempɛ nkwase asɛm ayɛ media no sɛ wɔde akɔmfoɔ no nyinaa mene onipa a mesua meyɛ small boy sɛ si akora meba mehyia akɔmfoɔ baako ei wonie anam sɛ amea meame no no bɛyie no meame no wohu me media no so abɛka sɛ bɛɛma tenten meyɛ small boy menyini adwene ne nyansa no na ɛyɛ adwuma sane sɛ meyɛ asante ne de hyɛ he na wo nti asante mampɔ bade kuma se deɛ mɛwɔ kuma se aputu ogya ɛhɔ na metena se yɛ ɛne wobɛn wo nua paa ɛbɛwiase yɛ deɛ kɔmfo ketewa afe no waba akɔ mu a wɔde nam akɔ mu no mepɛ sɛ meso no mu na mɛbɛn no ɛna ɔmmerɛ ne ho ase
Tiano. Usa, that be very as you any problem. Many very as any problem. I go for some of that I will media no sampa. My grandma friend of Busanza, Obana. So what's whopping ya, bra, Becombi. Now being forced ya, was in a mayor say, no home fan. What you been as a home pop? Whopping ya, bra, Becombi. And you're being in media, the Sonic, I've been for next year, but I've come. Huh? You. Yeah, that's a pa bay before, Janko Ponshana. I was for bay before, and I didn't know how to change common TikTok no so, or sit an normal conforbi, Takapa, say, yes, you could do one on Plemasa and Coso. Listen, say, Ubia some nedia, Ubia and Nilemo, you'll be a gitin, Ubia and yet, Mobia and condemn will be there, and Unti, and a tiny Adrian Maconphobi, a tight of social media, no Estono. At Massa TV, you could so any more airborne to her. Ibesibia na kamija na manako eso mame for inside empem no na infia de kakra ye tete abe fonten time no so golden stool no enya no kore konfo bia ntumi nkom ema bibi free soroma na ugidi sa ese mutumi nkom ma bibia free soroma da Mente, me say okay. Ana me yin ni say onipa oba wi ase a che ne bekasa. I mente me say okay. wonyin ni sa de Na ya de na comfort me de akon ni ma comfort me kwa akon me ye de nkonim. Se wonyin ni say comfort betimi afre bibi. Adanti na comfort ye timi frɛ nsuo ma nsuo to. Adanti na odoma nkoma ma nsuo ato comfort ye timi kikire. Na no de wonyin ni say comfort betimi afre bibi afri soro de aba. God swing na ye kan. Matthew ni mframa media metete but me nyahu ni pa property o kan yes enye obiri kwamfa no che na free osoro ade bae dabi tani pa no menyin ni se oba wi ase ache ana menyin ni se oni mabakosem sa oni mabakosem body so mete na metete ntem ni bebere batai sa those kind of sa anko for no munye obi a e wo se menyi me de sa na no tutu bitre yes ya so kora na ye wura no omo nyina ya hemfo ye buwa mo ye fere wo mo me transi abere bia me de ni de ni wo bu de ma ye wura dachima manyene aka mpiesie me ya na machia me wura empansa manyene me ya na o saje faje mamba bi o ye wura o ye ohene prekope onu so ye ohene onu so ti akonya so onu so ti akonya tutu so okay yeah numbers of people I don't understand about social media menim ya na onipa ye nare asase we so onipa wadene kwa chire bia beto ebere bi wo bete nse biase bibia wo wiase bia betwam wonyansani mfa anko amfa nche ne bibia wo wiase bia e betwam bibia wo wiase se woditum sa woditum se bibia wo wiase bia woditum se bibia wo ose ahini e be sode ahini enti ahini e bi sode ahini trosam na kan etwasa bam prekope on dia mechiro na se etwasa bam emom wa ba fa so be ba no no ansa kan ose de na so no suntu bia na be ba onue anti no mintumi nka bibia fa de metumi aka ne se omo nyina ye miwura no mesom omo nyina omo nti ne eti ba bi asase eti so yi odoma nkoma boy no de hihya ahemfo nsa nti omo nyina ye wura no media ne de no obo de ma wo bia ba media miwura ene na ese tutu ababi o tekra we mo so de sia bo Asantehemaa ye nyankopon ye tere so ane asore otiseyo ye wura no prekope yo otiseyo ye wura tiseyo kra o ye wura prekope ono de so osumo bibia nti de yakeka ana de nkofo keka de ono de nyano na woti oguso a wosom niwura Massa TV na Konadu Yiadom ya otoso miensa na wotwe de ase na ene no no bi etwetwe enkomo ya omo so echeche ni man de se de ejina ni mo ha che mayemfa mu wram ejina ni mo ha che ye wram na ya hwese benya na no makonfo ene wo mo so atwetwe enkomo a na ye wram ni enkohwe de esi ekoso wo honom tanse ye huse omo eguso a ya wo mo edi agro na central force so bi bibiri wa hanom
Sana tie. And to say be there your room. Yɛhwɛ eprepre probably asante kɔtɔkɔ hema ɛyɛ asantema nyinaa man hema kɛseɛ a wɔwɔ asantema mu Ghana ha a sɛbi ɛnɛ nana ɛkɔkora eprepre yɛhwɛ nananom adehyeɛ nananom abrempɔnfoɔ nananom man yɛne aman hema no nyinaa bɔ nkɔtene aba bɛpie mu ɛwɔ manhyia efi kɛseɛ mu ha a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na yɛhwɛ nananom aditiri ne abrempɔn nyinaa sɛbi asanteman adeɛ atɔ asanteman ni ama asanteman bikyie abɔ ama sɛbi eburu sɛbi anyato na yɛma ɛkɔ akura eti eprepre amammerɛ ne amanneɛ kwan so na yɛma ɛna ɛda hɔ a ɛnɛ asanteman nyinaa etwa dwadwo Yes, I say Yenia Adum TV and so Mukasaka Kadama no. Aha, Sana tie. No more comfort on the moon. I and I know Eddie and Common. I one the kind Akura, no more comfort so our. Men took a work at Krabi. You are making a check a canada. Now what to say? Did you come in? I have conditioning. And then there was Dharma, because they yes and Mamma near her. I asked Yanni Amanda the way to say, I would be sir. Then I say, Yura. Yadi, I am a man, and that for an Santa Mamma, so no, most of a cow. I come to this account. It's in the way after say so. The matter of Lania will be a friend. I don't tell you, I'm a bishop. Nana, but I attach a party and what do I have of any say? Yeah, the former you saw a sign anything I will be a walk. You met him near the CSC. I saw them. I was wanting you met him. I didn't more. I don't tell you why. Rebecca said, and the young person is your big fan. Debbie, you run my government. I know about my government. It will be out of the Yeah, what did I ever pa? I sorry for you, Amodia, most of my Yamodia. Dear, I can't say. So, you know, I have a no education, and I'm on hard. They may say, or more one, no, did it for about them, the car, I come on the solid side. Yes, Mamma, sir. Never did it even a Kaya for Rebecca Fatia. Yeah, they wouldn't say, I'm in a boy. I tell you, I'm in a boy. And I would reason why it's a tear. Oh boy, I don't see my mind. But yeah, I'm from the one. You know, catch your baby, our bamboo and if it be a Mutiana walker to put around the mind. Worry, if I saw the make out on this, and the real Silver is the one. Okay, I know one, sir. Oba, Nina, baby, also Tilano. I also said, yes, Oba, one also Tilano. And before the other, before the other, after Asante, and I want to answer. Asantehemaa you know I can see you. It will cast my elbow. Over to us, and before we are apart from root to the back. And now, Dean, and every what's the name? I'm going to swap and wonder sound for you. Yeah, that's the bag. You, I was up for another month or four, and I know I'm with the chimp for one. You're okay, I don't know. The top of woman of a thought says that. I'm not going to go to one more from I to be at the Apua. Any of them, and sorry, yeah, and I am not for Jesus for, and almost so Ednamuno, yeah, almost so as I'm not from quite said. As soon as you're in almost two, and we'll see one more about your for as one more comfortable, execution, everyone's one more from one.
one quarter essence or more ayabons and four, and was at the Sadia no and yard the part. One of one pass over the com. Now my ratty rim, Astra Bambo, no more at the Asantehemaa, say, by him and now to the day. Into me, you will come. It's not a bit more baby. I'm for the agrono. And see, Yakaka. I don't need the agrono. Sebe je ka se tu ma furu wa ya mama shakakra for and I'm up on floor and yet my baby moon. I will warm emui. Sana tear. Said ye, on foil, any kind near bomb from our Kayano. It's she was the man said. One more barber boy. You are going to go in a bamboo and it be now, what you will not there, I've done every store at the Ama Nahema, now to the dear to me. Come on. And we're in our much or more our Hanum. Mama Grubia or more Abre, or more homie. You need to go. For a good soil and I'm to chain and come up. Now, there won't be a no, the NCR one more every no, and I actually more at the actually. Mesha said, yeah, remember than one deep at the actually, and no more about my TV, but I'm at the what the cemetery for. Yo, when I say, we didn't it, and I'm quite also free. Baby, for that, I was on for me, Crumpani went chinchra. Now, so much I asked now for my friend. When she's out on, I'm from my bag. My picture, my phone, you know, if you went into my man, Catania, my show. Ask now, I come and say. No, like I say, now what you did, I say, I'm for. Would you make you over the Yo, the fear you are, you're near Sans a beach yabo. No for Cassia, I'm a thing in Anno, and then Munsu Nasa. No for the Quagra. Njama ya breko na mitibi se nananuma wa ha akonfo mane mema ene nananuma ya mane nananuma ya mabrempo ni ayemfo obia sabi o chere komtanse bichi abo ye ni atokokomu sabi nei ye di abuada ene akwapem ni kosiada ene na ya na o cheda no so abuada no kwapem kosiada no sia anumira nti eguso ye ni abra sabi Yebi Ohima Katia, Ohima Yabakupa was Asantehemaa. Ah, 1 million or 10 and the grass, the same thing now. Intimu, I come for a money member, Yabiaba. A problem I must say, I say, no Luminefa,
Enra ukwa no num no fa anime saa to mu bepem saa bere ya yegusu ade ache na ya wa yegusu aya guri Bebe na modini na bebe wi. nyame de enkwata ya ode ni ko totrobo bi atumi nyina ewura one yawe nyankopon no ode che ya ya konfo de betima fi ya no so ne fa Mutine mu hasa. ekina musa akomtene ne abuada sa no so ne fa anwumre Na oda ma ya wa konfo bi a ya hye da yi form na emra. Ana kumasi akonfo nyina ana akonfo no hefo na etu yensa frem. wadaroma sabi oba yema o Asantehemaa ba ko perminato konfo yensam bosum bia ya bosom sa wo yensu bosom sa wo yensu bravo sa wo kom kotia ye nyina ya konfo ye nyina na ye ba ye sa ya kaza ye nyina ye ba ye bebu nkam so nti ebi mu kura ba ye nya ba bi mfa ye ntwene no nsi ye na kampase ye be agro ya ba bo so bebire sanse ye ni abere Ye hwe ni mu se ye nuanu ma konfo bi abeka ye ho. Ana mo ana mabe. bebire be ba da kan ho Awia. binum kura bi e free sa be nyina bi mu kuso ba e bi mu fi achichiri ni benche ya mo ba Yo, eye mu ye be hu. Na o chide die na mabe eye so mesa to so saa na to tie ni mu no. Saa na be ko so ato aso. oba de nyankopon de enkwante ya eno de be chen we sanse sa bre na oba pan ni dampam nti abosom no nyina ani abere Okay. Na ye da se pa. Na die na wo ka che obi a wa ba ha ne ode suban boni bi nam ode ani bi aba ha nom die na wo ka. Afuto be na be ma se nipa. me da se ya ya wa sabi ya se wo so na wa protect no na so na tete wansane nti wo kitaba ye bi saudi bedi Asantehemaa ye ntinya ana sa wo be friends so se nso nse na nyankopon kwa na betima ma nso ase no wo friends no ba ya wa no akonfoma ne mema yesu ye besia no ena nipone ni ba ye bi antimi ma ande Nti na ye hu se nsuo to ase ayi. oba de ne nyame ti ase a menyini sansa ya se nyankopon sa on fancha ye na ya kasa nyame wo te Na ye da se pa na obre. Oso nshira o. Yo. Ebushafo na ma konfo. Ebushafo enti na ma konfo. Omo chese omo di abuada e kura kopem da kwasiada. Enti wo mo besan ya to aso. Na esasa ha so ni nti omo nuanu bi nam kwan mu. Wo mo chichem. Ebi kura ba omo nya ba bi fo mo niema ensi. Enti sa na etie. Bitime mi tu eni manu.
That's
abodom nananom ne mpanimfoɔ atena se saa nso na asankare ɔnom yene ne hema ne mpanimfoɔ atena se nsuo ntam hene ne hema ne mpanimfoɔ atena se ɛda nananom nyinaa se ɔdaroma nyinaa wɔahofama ɛde ɔdɔ a mowɔ Asantehemaa ɛne ma Asantehemaa no so te aseɛ ɛda nananom ahemfo ne ahema no wɔtena kodo ɛne mpanimfoɔ nyinaa ɛda mo ase po ɛda mo ase nneɛma ɛda mo ase traditional council na ene de helpful de na hema no ene de pay for one of atna say of say traditional council atna say I say afeina ememma hema dumienu no abɔ nti na yɛntena sie yɛnom a yɛnso yɛba bɛsua deɛ mabunu asante yɛn nyinaa ɛbabaawa ne mmeranteɛ yɛn nyinaa yɛmpɛ baabi yie yɛn nyinaa ɛfiri sɛ ɛberɛ no ayɛ pe
Remo ato. And it's a one wish a baby, original and original poem, Mr. Wada Roman, which in a year. A decade to just say, and Yina or Hinny be a name, and a Yina and penny for now for crew be a name that be. And penny for she shame more, yet the TV can see a semi benkum so high. And it is a Kawunya Kunya. I got not TV no a cheer. Aha. Any brother, regional coordinating director. Yeah. Metropolitan coordinating director. Me papa one the yere. Mama Abba etna say. And that year a tutu no beko so pa. Ti we answer waso anyejibu bi be hawa. Na wapa de so waso. Wo asa wa bi ani e fa hyem na asusu agege waso. Ya pamocho ya nyanente se esumenya eni kumawu na nanamu mpe emienu yi wonu manimu enipa ahye ho mabe enipa gina wanim aninti ama eho akyere so yesremo bisa baby awugina emi nifa so ntentin so say na bo moden na pe baby papa na gina maye ema aposifo no ema nyawo ai ema posifo emepia utisiro gina ye ema me twase ena etene nana ene the hema ne penimfo awonum ekotena se no twase Jumedie enipa bebre etwa enko live enenti one me wo Facebook ewo one ma ewo YouTube ewo ho TV ahodo efa Sanso and a Lawson TV so efa ne live Nti eni se yenua no ma wonom ewo amonane ene ekura hodo so bibi nti wantimi ama wonom nyina content video yiso a obia benye bi ahwe ewo hunu sede na wachi da esiko Zaiwa
bebree kukom my hene ne mpanimfo Asantehemaa wɔnom nyinaa aba wɔnom atena se Nananom Madaroma mpanimfo a wɔnom ɛhyehyɛ ɛnɛ na wɔtwe dai ɛnra wɔnom ahyia nsɛnkyerɛfoɔ wɔn ka kyerɛ nsɛnkyerɛfoɔ sɛ yɛbɔ ne dawuro nanso yɛ na ɛya baabi a twɛgya mponyankopɔn wɔbɔ na pɛsie papa bi no na kwakumo nsam ebi nso tutu ne mɔmɔne ɛne ne kopi ɛwɔ Nananom ase ɛnɛ yɛka kyerɛ wɔ bia sɛ ɔnto na patam anaa ne somu dabi obi biara a wɔpɛ sɛ wɔkɔ n'adwuma soɔ ɔtumi kɔ woyɛ a wowɔ dwom wotumi kɔ ɔpatam ɛkɔdi dwa woyɛ a ɛyɛ store wotumi bie wɔ adeɛ Nananom se wɔbɛnya ne ntee sɛ nkurɔfoɔ ɛnam Kumasi kɛnɛtia dwom hɔ wɔn bɔ nsuo mu a wɔn sɛ yɛsi bɛbɛbie dwa ɛne ti wɔbie yɛ akyi sika Nananom se mepamakyɛw yɛka kyerɛ mɔ yɛnim sɛ Lawson TV yɛfa ne live ɛkɔ mfidie ahodoɔ aka yɛfa ne live ɛkɔ obiara frɛ ne nua yɛ a wɔdi dwa ɔwɔ kɛnɛtia dwom ɛne ne mɔntene soɔ sɛ Nananom nkaa da sɛ ɛnnɛ obi to the store mu dabi ɔmo sɛ ɔmo nkaa yɛ dabi ɔmo nkaa saa nkyerɛ wɔ biara eti obi ma wɔ hɔ na wɔbɛgye wo sika na wɔn sɛ nipa korɔ no ɔba aba abɛgu mfama no ɛbɛtumi kura report ma police na yɛn nkyɛn no efiri sɛ ogu bɛnhyɛ ne mu ase wei ɛne nkira Nananom ɛsi yɛn fa to wɔn anim yɛn nyinaa deɛ ɔrehwɛ yɛn ɛne yɛn nuanom a yɛwɔ ha yɛbɛtumi afrɛ yɛn nuanom a ɛwɔ fie a wɔn bɛtumi aba bie sɛ ɛnɛ obiara tumi kɔ n'adwuma obiara wotumi ɛkɔ n'adwuma agye sɛ ebi a wɔn a wɔte wɔn wɔn sɛ yiwani ti edwa nkɔso na wɔn a wɔde wɔpɛ ɛna ɛɛto sukuu di a ɛyɛ na ɛna wɔn nyinaa se. Life